Share. O nantina ohwinti una benkuma e wa asem eka. Ohwinti ni fa e wa asem eka. O ko usi kwa so wo no a. Obo sade bi atowani na wo jono opose wani sei. Hwa woni ma de kro. Me kirewo. Woni sunsu bi ko bompu ni mpu. Woni be fla, obebo dam, obewu. To Onyankopon ma ade nto woni na wo gina ho. Seconds na abepose wani be gina ho sei no. Na sunsu na ye dai. Atwemu akọ na so nya afa ahodie. Ni nyina ye ahintasem. Atiefo ntie ne ye. Nyo nipa nyina na ye nipa. Ebi ye nnua, ebi ye nhoma, abi ye abosom, ebi ye nsuo, ebi ye asase bode nsie, ebi ye nsonoma, na mpo ebi ye nyankonton. Wie, adeshemama mama nyina ha wo mosomfo ma de nyina na ya de Kesse na nemu kasai, kronkron talo konfo na nemu kasai. Yedi ka emfase da mo twedi ampon. So aboy ho ban ye firi musuo ne esem kwanhia na beblesem aboy chidom ma afia kwa pro betu ye. Ye da so te ase, mojedi e mo afiri sa ne ketemada bodwam. Ya na mpem bo oha na ekukuru hwi ase ne mpempra de ne esebia mu sebia nyaado ye koye ba sebi nkase nwere ani mu ekukuru hwi ase enyina ya da so te ase Onyankopon ye afiri ma afi ba kwa bekan mfie ho ye mfa ase da ma Onyankopon na mfa ase da ma otwedi ampo ye de ma otwedi ampo a ye de ase da ma ye nananom abosom ne ye nsamanfo na mbo echidom na maboa ye ama sebi afi akwa apro obetu ye meda ase de de kai menu abonu amane sa wo petetesem abakosem adomankowasem sunsumo hintasem anamotu onipa desani wo so wutu wa setram ni ablabomu a hwe na Kesse TV menu abonu amane na nua mo amane na subscribe na hwe na obehunu tete abakosem adomankowasem tetesem o sunsumo hintasem ene kwa ya befa so a obenantie ekoya befa so abetutu nan hwe o nantina ohwinti una benkuma e wa asem eka ohwinti ni fa e wa asem eka ni nyina ohwe na Kesse TV a e be kirewo o ko usi kwa so wo ko no a obo sade bi atowani na wo jono opose wani sei hwe woni ma de kro me kirewo woni sunsu bi ko bompu ni mpu wani be fla obebo dam obewu to Onyankopon ma ade nto wani na wo gina ho seconds na abepose wani be gina ho sei no na sunsum na ye dai atwemu akọ na so nya afa ahodie ni nyina ye ahintasem onya ne ba bia jese na Kesse TV jese na oya de Kesse hwe obi hia okasa chiana no osawasa o chia ne pa hwe oketebo na okotre sedi ne so nse honam obi be kasa obeye dwumadi amidi bi oboa ontimi da na no man bi frame na bi so frame o se nana wayi ne media ye nkyerɛkyerɛ pa media ya adesua eye se obi hwɛ no osua na emom oketebo na okotre sedi no nse honam eye se odomankoma boa na o masoma dae pa na o mama dwene mu tie ama makoma papa abiem adwene mu na o masoma dae pa emema ni so ade hunu na mpo be kyerɛkyerɛ masebe ene nkrofo osua meda nyame ase nyame mo aye onye mfiri sebia mu sebia nyaado onye mfiri oyaw abablese emu emla adumu enko anigiem enko sikem enko awalepem enko asetrapem enko sabe enigye ene ahose pepapem enhiranka obia wo hwe me utie me nyame nye wakoma so ade ma wate waware aseye nyame ma nye yi wate nyame nsese waware ma wate upekunu nyame nye wakoma so ade ma wate opo yire opo baba pa nyame ba bia mana boroso opo adwuma na nyame nyama wate akwantu sem no wonim de ntia wonya nkoye no Onyankopon so utu kwa ntemu a watamfo atia so mbebere wase to obeso watamfo rifiri ho obeso watamfo atabai fo se de omuntimi ntume ha o ti na oye bibia nya nkoye no enye bibia na ye bonsam Onyankopon nim de ye ene oye ti meka asema kirewo onyame nya wakoma so ade ma wo wakwantu enye yie akwantufo mo pa adwuma mo pa nkrata mo pa aware mo pa sika mo bibia enye yie onyame nya akoma so ade ma wate obia wo be senum enkwala no dudu no ayelefo mesre Onyankopon nyi nkonua ne mfiri so wate ohaw ne abebe says dawo so a amasa nkonua yi eso a ebu komu oda wona uhuna mane ukọ nipa mu na ofere mesre Onyankopon na natano ehia champamne kwabna ehia bonkunfu abna ehia wurakusikai ehia abna ehia samanhia anto nyama yi adwumaka subra ya ntako no dia papa bo kire wa ehia tano bosi krachi de ntebu mu hene oda wuroma tongo bofo tiga bofo na ngro bofo chama bofo ya go bofo blekune bofo gado bofo na nanom nsamanfo yi
Nana comfort asa comfort ye jamfi comfort you ntwi o comfort kope obri comfort no che comfort am te comfort da comfort streche comfort da mete nana no nsamanfo me sempa e body ma obi a wo hwe Nana Kesse TV adeso a eda won so me nipa ne mfa nkwa asama do meto amon nsamanfo munyi nkonnua ne mfi no so no mfa no tuma pamfla nyame nhira obi a wate onye obi akoma so ade ma no ene afutuo kakra me de ma e ya asede obi hunu obi no osere no obi wo yalefo no osere no obi aba wo nchen obesere wade hu obi adentira wo dina tem enipa enama asase so atiefo ntie ne ye nyu nipa nyina ne nipa ebi ye nua ebi ye nhoma abi ya bosom ebi ye nsuo ebi ya asase bode nsie ebi ye nsoroma ne mpo ebi ye nyankonton asam na meka che woro osoro obetu odan hu nipa eduru ba bia obese ne se ewo otomfo ho ye ka otomfo a obi obodade osese kai osenade aboa osoro etumi dan no hu nipa fa nipa ahofade dan nipa te sabe no mienu o e ka hinta sama kire wo na wa ba be se ne se no odan nipa no abese ne se fi so odan osoro ba nipa bedwane ti odane nipa no aba no abese ne sembofo no ose wi a no osa de asisi wo no wokọ oduru wira mu a no osa dane ne ho na boa no a ti menua titru menua no adavafo metifo enipa efro ka nya nipa nyina ne nipa ebi ye nua ebi ye nhoma menua no a doctorfo nursefo mu a mu ye adwuma hospitals titru ye nua no mu ye adwuma bank aban adwuma efo edomba won nchen mummuade dodo no a hweyie na wan hweyie a na okowo asotwen ma ne bi ya mofre o mu nsuo ma na nya nsuo ba asuo ba bia ni ba bia asuo makwankyere baifo ajo kra wajo hyebela ato adakam wajo omadwa akɔhye nsuo akɔjo omadwa akɔhye baabi atia so sunsun bi akɔ apam na waba nsuo no ho na nsuo no aboa ama konfo na kyerɛ wo wakɔ fight wakɔkɔ ajo awode ama wo na wawo yesi nsuo na mwawo nsuo maba nyame na maba na mo abosom no omo ya kwankyerefo omo yo nyame apolisifoɔ nyame abɔfoɔ nyame awemfoɔ nyame asomafo be ka asoma kyerɛ bosom nya bonsam wadwene na anya adwuma na ase bosom nya bonsam unnim de woka unim sunsun mo hintasem te me ka asem ya bidi wi abewura mo menua no matiefo ya mo hwɛ Nana Kesse TV mo amonnam a uhunu yalefo a na wo sere no but sunsun bia da no ho bodam ni waba wo nchen wabesere wo nsuo unni bi wasa afa ba wo de abono eni nanu ni nansa bo so wonya stroke wo ba wo no awaye alefo ni bi na wabeda wo so na ye nkonnua ne da wo so eso wo nsuo ba enya nsuo ba bia ni ba bia e fra won asotwema said obi otie Nana Kesse no hwe Nana Kesse TV bia onim se Nana oya de Kesse me kyerɛkyerɛ nsuo ma ne niema a mo kan nyina me kyerɛkyerɛ saa de no enti bua afutu a mede mamo obi besere wade na obi amane bi udi bia endidi na tem yalefo bi aba wonkyai wabesere nsuo skom de no wa ama no odidi na tem obi kura twamba ahwe no eni nansa unkyere wiase na mpo be kyere wiase a obe wo yalefo bi na akura nda wonkyai eda wo so ono onye nipa onya aboa onya yi ongu so wana na ye nkonua na eda wo so na etetew timi nua no mesrew uhunu yalefo ensere no wate uhunu serefo ensere no wate uhunu badamfo ensere no wate obi ba besere wade na obi a uni bia kakasa de che ne mane nkone ba bi wate men ni na tem wate men chi na bebia wate obi besere wade uhunu so ye yalefo obefa cap eyekuruwa bonhia ade asansuo amana nom no wakofa kuruwa ba wo de asansuo amana nom nyame amwa wabra bo besei usu bedidi kuruwa bem e kasma kyerɛw sunsun mo hintasem na meka kyerɛ mo no asama me ne mo kan enkyerɛkyerɛ we ya me ne mo ye no ma ya nkyerɛkyerɛ ya bisine enkyerɛkyerɛ na me de ma mu yi ekyerɛsema ma goat ekyerɛsema ma abrosai ekyerɛsema ma ojapade ekyɛnsema ma wonkwa ifise empenimfo se sunkwa ni nsuade na wonkwa na wade na obi kyerɛ wonkwa obi boa ma wonkwa trasia ono ama wiase bibiara obi aba besew wa yalefo nti obesew aduane adi ewi akire wagina tem unwie yo
ayesu ntudua edawso enipa na masase su nyanye nipa nyina na enipa tina meka se mu amoye adwuma ewo banks hospitals aban adwuma yefo nipa domba won nchen drivers mate for ya moni nso ade no tina obi ho di mate a ebi wi achi no obodam o gira kwa won ade na bla ba ye basa ka wontimi hunu kanda wakasa tie sunsun bi ya domino aye nkonua eda no so obi e driver ni wakaka da bia o de ka nya accident da bia ne ka sai aye sunsun boni bi na di na chie sunsun bia domino wakese no wa boni dua wodi na ko sunsun mu akoto hauni nkonua atoro so obi hunu obi ba na akora we dia no tantantai no osresre nkola akora wo koyi mo hwe na no na achimu we na ayesei no oye wasre sunsun bi le sunsun no so abo akora ni bia abesuo no wa wu akora no ono a ontime nante ono onya akora ono onye panyini ne se ba kutua ha ne tiri hu nyina apa ne situa ha o mena duane bia so obedi ne tiri po chechecheche ontime nsore nante waye bibia ho ontime nkasa ni nyina no e wa se kire nananu tuaka onyankopo tuaka efiri awonto atoso kotue ekosi awonto atoso ye nananu bia ye boni firi tetetete ene nchirima ni twa so aba ye nananu bi dada obi abusia bi gi omu gold ene adumi won ene abaye nkonua abusia no yare nkoa abusia nim aye ohia nkoa abusia nim ahoto ni ho abusia na se nyina aye nkonua ne da ho timeka asema kire hwe bibiye ya aside eneme kasafa aside ho wo ho uhunu yalefo bi na wo sere no obi besere wade unni bi ka bibi che no mane nko ananka muampo wo di na tem obi kura tibi fa ba na ode abono se nipa ne dua so ye homa so ye nsuo so ye homa so ye de yi so ye bosom uti krom mo manum titiru manum bi nua manum titiru wo sisu no ofiri se no ano no omuade hunu sefa osre no eniama wo ye omushi ti akeka akora wo muade abaye omuade na sunsun bi sa ye nkohwehwe se no kora na honhum na yi sunsun ba ko no aba oba no abaye bibia kire wo ye ya afi na ye nkonua na dawso se yade bi ammo obla ba anye basa wo wale enye yie wo ye bibia enye yie pa ho a wo ba wo sa yalefo ni bi na dawso na wo tete ono onya akwala ono onye panyini ono onye ya ono onwui enso na timisre aside mo amhwe na Kesse TV na Kesse munua na oya di Kesse kronkro ta no konfo na mo kase Kumasi Tafo Pankrono na me mo amhwe me no se wo follow me tina me Kesse subscribe anya hwinti o na wotwe bia ye the videos enan enum miensa ye ntibi kura da me nia da age kura na wotwe bia video mienu ye ditum menti bi kura wo hwe uja me se me nkyerɛkyerɛ me nkasa metima kasa ko simfi apem sesi a metima ye video edu menya asempa ka kyerɛw menya tetesem abakosem adwanko asem sunsumo hintasem asetena o se nipa dasani wotena e de akyerɛw ifiri se obia ne nkrabia obia ne hyeble onyankopɔn ni me nananom nsamanfo de sa ade ne de adom me medamase me nuanom ya moma mafutuo se nana Kesse na nsen yehunu se wo ye nkyerɛkyerɛ ebiem na adoma kyɛde anyankopɔn de ma wo no menka nhyɛ kyerɛkyerɛ timi nua bia wo ma mafutuo obi wo hokora wo timi diska kakra de breme na nagye faboa meda wase me nua no amaboa me wo ma mafutuo se nana Kesse bia wa TV channel ya nyama dwene wo kamenanso ho da ye se nka mimpo kan bebie sebe mayo mi station wo kan bebie mayo enima dwene da kokora da menanso ho da ye da nemum bakwasia bagimifo enentia futuo enipa da sani ene tumifo nana adoma kyade nyame dia ma adenti na wo ka hye ene tituru ye nuanu abrochirefo omsina na abrochire yenim niame ekọ wo nkyerɛkyerɛ ebie yani ame hunu de ase ye adenti na nana wo ka adoma kyade ahye to ba besia bi edika de camera de blame na ye phone na me de hyase kakra ene me nua bi so e blame phone krokro bi ene ne edi duru sei ya tete abetie na ne cha no ye kwa no ebe kakra me hye obo ebe kakra na Kesse TV
ye be ma woniema ye be mu hunu akomfo difference wo wiase ehemfo difference eniema ekoso wiase ye be kire wade a ohunu bi da koso a na hwe tie subscribe share fama unua na unua so fama unua bo unua mane se o pe bibi papa hunu etie ehunu hintasem eni sunsuma bakosem a unya ne ba bia jesa na Kesse TV jesa na oya de Kesse ofa me maduma chede nyame de ma me nwa no mu nkyere wo bisu bi ni ba bia na wo msam panimfo si unko obi afomu da enkasa onko na wo yekuafo me aduma chede nyame de ma me no so nko me papa bi wonzema papa ya we wonzema na no fle bi shira me da wase wo se me ba wo mfie bebre wo ye konfo panyini na aduma chede nyame de ama me no wo sire nyame ma me se nyame ma me nkwatentene na menyini so ache papa ya wonzema me pa cho me da wase de me so me sire wa se obi antuma gofon eye nade me so wo ye papa plekope me sire nyankopon se o ma wo so nkwatentene ni ahoden na tena se de bia na otumifo papa yi me so me da wase me da obi ase mo amama me futuo mo amoboa me mo amodi adwempa ma me nana uye ne si anka yo uye ne si anka yo obi se nana onkwa wo kyerɛkyerɛ sɛ de me gyina ma me kyerɛkyerɛ ya ɛno na boa fi sɛ uye teacher ni obi se nana sɛ obi ya wo interview no oba akoka ho a na obi se bisa wonsɛm a ekoyie obi a ne nadwene obi a ne ho a wayɛ mfomso me nua yi me da wase so obi no wa o kyia won kan kyerɛ wo obi no wa o taba won kan kyerɛ wo obi no wa sabi o to binimu a kafra wo mintu obi anum ɛno aso hwɛ ha ifiri sɛ asɛm si entokwa aba obi oba wo nkyɛ me nua jaima ne kafa ma nyame wate ɔno ne nyame nipa wate kɔne ne ntwe wosi atwa otwa afa wo so wo yɛ sɛ ibonsam no ebeduru be befra na dance yakura wo sɛ me nya kwai ya soma me kwa yie me kwa adwuma enti asemba de obeka se fa me nyankopon unyankopon no wate jaima ne nka fache odi asem cha omfa hwinche nyame ni pa no koni ni osi afetwa fa woso koni ni oboa oye bonsam odu ko musiom ebeduru ko otosem ebeduru ahimfie ebeduru ba bi aden ebeduru sika so hia ne nche boa obi kura so omfa ma enti futu amodi amame no medamo se papa medama se papa enti na oho a na mi ankasa na ma be ye nkyerɛkyerɛ oho a na ya be ye interview kakra ya be kakra ya be ye sabi akwankwa nuase titi obi kyerɛ nkyerɛkyerɛ me ye no afa ne be si nkonwa ya kyerɛkyerɛ ebeduru baabi me betra say questions na adenti na say wo ho adenti na akonfo ye sei adenti na mo ye sei ye be kyerɛkyerɛ atiefo nhye no so 26 February 26 February nana oya di Kesse ene ye be hye afahye na se tano afahye asuni asa afahye asu ya champomene kwabena afahye asu obonkumfu abena afahye krache dente afahye asu obonkumfu abena afahye tongba afahye tegale afahye chaleble kuda afahye gadawa afahye ayagobofo afahye minti mbodi nkwatia mpembedu osonso afahye ye be shefa enanson ye be shas 26 February edane ye memenda ye be siripe ewufia ha 27th edane ye kwasiada ye be ko school park Kesse no so said ye ho ne yekobodwa Kesse pa ye invite akonfo kwa 560 ehemfo ni ni patitiwo ho na be hu akonfo ahodo obi ani tumi ene na nwanwade a ene na ade nyame de ma no ho na be hu ye shefa ye de sra Ghana man koso enu nti na Ghana ntokwa entimi ma o man ni mu ye ne ara ayasasini eye aboden de mai moja ye na nanum hwe gutu ho ma ye no eduru mi no so so ye be ye bi ni ayedai ya to aso ti moja ne hwe atu ogu dada enye sofo mpa ibo tom na nanum de abosom akokon age o man no asiwo ya ye gina ye e wo man nim konfo no chi kasai de pia esigi da ho e kire se ho na yare sabia Kesse ye beba ho na edigi ko ye edigina ma se boni bi e be sore tia Ghana man no e ka hye enti ntokwa ntimi pa Ghana man mu hada ntokwa ntimi nsi yakafra ensi ada enye sofo mpa ibo a obo empa ibo bayi enhwani mu mpa ibo yi kontompo ne na braba mpa ibo yi ena ada mpa ibo yi kana sichi kwa mpa ibo yi
obi peska 2 million akọ train kwa ho akoye masombosom okoton beko anya bi ato aduane ama ne madi oni bi ne 1 cedi obesa agye ne collection sa de piso ampa ebo we enuru ha ena duru nyame anem me ka asma kyerɛw na nanom ahwe mogya na gu asase so dada Ghana ha sɛ opɛ sɛ wompe entokwa ntimi si o man mu da efiri sɛ kronkron ta no yɛde na kokon akosa agye o man ato ya hyegyina ye ya hwe mogya gu asase so dada enti me ka asma kyerɛw enya mpa ebo mo mpa ebo no efi Bible kura na omkuta ose de ose papa ya mo yempo eyi onyankopɔn anim ase ntomagu fi ose papa ya ye no enyankopɔn ani so ntomagu fi na papa ya ntomagu fi na bone de na ka de ene na bone ya fa so kana sisi kwa dada enuanom je on sika e de fa kwa bone so no ene ye eye bullshit ama nyankopɔn na me nhyira obi a me de besia bye bye